aba no be down nine. Mr. Koko iwu. Bibi anu be sa de no. It da ku bi. Ena no ye ka sense ni. Ano ma ni jane nan ya. E fa so woni a sika Koko wo mu. It da ku ne yiri simiwa. Ana ma no dide. Ai na me ka ba no. Osimiwa anu me ya de tin na yanchi no. Ohwe sika Koko no kakaka ni be o yiem. Yanchi no. Ma ne. Safi asema me kensi no ya ati ase. Nti da ko na papa yi ekota no me ya oba ubeja na na odi ababoba odi bolu pew anoma na ewu afi ko fa no ma na otwa ne yemu a bibia ni o ma di sapenja da hono be ka kse ne ye se ye metie wono asem bibribi no hwede awie mi ana mpanyifo de ye bibi se oti anoma otu esia na wi ne yem esia na esia sa Emeka chinyane se emo woni mbre obia di owiase mu da ade ewo no se wo da krampa na nanom beba bibie nsa na mibu meba ntisa no me anoma wo ya abo test the case yakra e kire so sanye nti oba ni tini ya Osei yeah yes ya na mo hoye no sei na sisi ya na ufi habe mu bae untina sinyo ho me kakra na wo sei tutini Minua, kudia, bisau. Nase kohwe. Bekoya muswa. Edime fa sofi. Obi amakwa habemu aba. Kawa bre audise meda. Cha. Behwe. O kofa semwe. Ma menya sunje ofi ho. Ade. Sebe me nko amene babema ya wo mia. Me nko na me mana. Mo sin ko we de hoye. Ade. Ene se me pie se me kwako tan ba bi kra dwene me ho ni me ba no wada me so be ru ade mada kudua se me dwene ho amenti ase ade osei ma udwi kafra osei ma me ni fie no ekwani mu sabiri asudie kesi bia enseda ena ne so eno ntina mpanyifo se aberewa se onyankwan pasa wona batwa wona kram samiri di ope ene ndadwene nyina no ababa bi ku so nti wodi na batwe ewo nesu enu amesrewo ma wano enyi duru na ibi atiti odi namu no wano ankopa eba ne sa no wafom na nanom ya se oni mi sentiti ya busuen ya me wofa ya mo papa ne me mama wode ma ye sa ntimi kasenti apanyini o se me so de me kan se ya fa ne se yo musu we me papa me ne tifi wo fa sa obetimi akwan fra no pa ya de bi okwa ne yona ne ba Adwane ni sinani mu odi watem na mama komu deme na mama sa na musu ati otimi didi o se onidi yo musu ada me ba hoi adwane esine tumo de kona no o se kodua me ni di yo kodua se so wa se adwane na wudi wa se me refi hu nti ye be nyina bobo mere wane kokora ye se minya e cha wo na wo be se wo so a e cha podi obechen yo e cha obechen Osei media me go be atana adwene mo ka Debi mi me ntimi nkofie ma ne nkotena ma me ntira ko ne kwa no afa bonda why so die so we die abrabom asiade obia be wura mu bi nim sa se de na wo ka se wa hwe yi a na atiti ni mo no de ma no akoka bibi ni bo mi ho adwa Kisiwa me ho wahwem me ko akura oni ho asem a wo kan asem bi esafo akohini asem bi epono ya nkasa no mesusu bibi ewo metirimu a mepese me ne wo edi ho nkomo na enye ne imo mepede bi ne ehia ne edi mema enkomo onua ene onua ntem enkomo Adamu ko yema ade bi meso wa mipinye ne hwe eye nkomo a eda me ne oseye ntem yema he me papa kodua mate why say every bia obehia me bia no ko kuma chuye na nanom ka ebo se bi ku osono na pipire ho a ma wi abi bu nem e okusie ho na no nyi woni ka menche wa bontinji o ko am chia ofa se ka se wa be sa na ni tia ma be hwe why just say so wa atiti ya no odi osai nemu no ya osewo Mama say. Mommy. ya do
Na mama say why? Ma wi aduane no. No, say why? We me hu. Eh, mama. Ye. Hu ne say. Aduane ma wi me fa no obi ayi so. Ozu hu no. Onjanda mo. Ba bo nse ho. Onja wa ga no. We me hu. Nyum de okro. Ah, mama. Ya do. Se me waka say tia no. Me. Mama ya dibu ho na wo ye ya na nyo. Enyo mama. Yo. Na ho. Na ho ya ngu chama kachatia. Me ba de me kachatia ncha chai. Ha? We yiri fie chai. Me ko kachatia. Dabi. Me ya bodom. Nka chantia no. Na bo de yo no na ko fa bae. Ono ampa se nko so dem. Sa me nko wo dem. Chacha wo ko wo fa no wo kontrol no a. Wo hu no a we ntumi ntana tie. Chacha wo ko shofie ho. Mama me fie ho ko wa na aye den. O ko pa die ho. Nya no wo fa no no. Wan ba ya acha mu. On fa ya nya hwi mu. Onye chikatam aya ntwi ya ho kire ye. O ma ye bi nu mu. Mama, aye nyi sa. Me nua be ma ne pele kope. Wo sei enkasa na nim sa. Na oye be ma mu. Enkasa kasa na nim sa. Mama ade bo na wo ya enye. Na wo ho. Me wo ho sei. On kasa na nim anko obepi. Da bi men kati anya yan ko hwehwen. Yan ko hwehwen wa. Yan ko hwehwe. O fa. Na me chocho men fa. Yan ko hwehwen mu mla. Ah, chan ya be didi. Ate. Vai. Kwa do mi anko. Endi machi me fa ha fa. Wa mate. Kwa na men chocho men ko. Me chocho men fa. Aha na ka me ka chachi ya no tia ko chi hwan. We ya du aba. We ya du aba. Yan krofo na be kan me nko hwehwe no. Makam. Unu sani ma wili na ago here. Rabodi. Kudia. Mwa. Ye ni la. Na no mata ma ye na unso Mama bodi akuni. Oh, de mwa. Nam kan phone mwa enda sana. Ya betie. Ya timpo ni di anwemu futuru mu ani etie. We dey maintain. I need you more. It's over. Straight time. Echa. Ai, brana, ubi afuni. Ni mudi, so no aba. Ai. Wadi. Kwa. Me boko ya fa. Oh, David. Maintenance. We dey not me twam na me say. Me fa ha na me nchia fiefo. Where dey? We dey kodua. Njane kwa resi. Mati yo. Mema bodi. Na no me niwe nim kan. Aya nka mo so. Mati. Ya mo hwa mo so yi, why? Ataya. Ebe ye ade bia etwa kasa tiawa. Na eye unyansafo na ebube. Emre bi emodu manyina ihia na mu hia no ntakrabo no wom ne we ba kope okode bi siam enti abramo ni hia no me ka se me de bi wa adwene mu abramo ni hia no na eye omo hene odompo obeso ka tere emoa ne se omo nchi eye okode bi siam na omo nku no okode ya bo bia ne ho ha uye se pe obetu enti abra odompo pese oka tere emoa ne se monti eye okode na mo nku no asema oka ne se monti atitidie na monyema no because say I actually wa adwini ntu o ka say onka ne sada and was monti aboko na mudutu ne ho ye ka aboko a na e die entakrabo a ousu Ya pani. E bien ko na o se de mo ye o ma bien ko se o diro onye waje senke ne ka be ko habe ni atan me boba mwa ne ka waje kwemi osu yesu suma me nkasa menia ene minya yanka me kasa yen kwa haben mu isan se mi gina ha no
me wura ho me mu kakra Oh, nade. yen hwi nua osei abra osei ne senti ase no na o me bibia ehia ne ma no na oyo mapede e ma wo mo de se wo ye mo mo bia nso na oye na owu defo edina pakan e betebiri papa no a odne koye eni ehwie nua osei sebi na brabo aye basa abra na ibuo ne nsem no osei memusa na die amana moma tirimodin da memusa yimpa no de breme esranu mu na oyima me ese botomu anu ayi no de mame osi gina kokodua empanyi si se obibi eni abobonua na si owu na beto fundaka edi esie no dia enhwe mane mfa ne tiri emobodua mu ense ne se sami ya hodin wo ho no mehunu se e wosi ehwe ne ye bo nipa no ye moa osei eni sa wonam kurumu anom batire ne sabi enim guase ka no a ebi ka yen esense yine efrebusua baako empanyi si obi mawo eburu na de bodokono na udi dokro na unsa nipa no ba eni kwan so wure finida de yenye nyine osei fapem no meka si fini so bi su atire o dwene ho yie enumre de wo so adwene yie obia no fa beka me de ho isase arata mi ka bomu a eya pepem me wura ho ne pa we de me da ase se wabume na woni mesusu ase mu usa wona ye pani nti de obeka no ana metie osu apani so watimi abiwa no aka kire me se de odi eti ni sua de odi animu nante de a ene me so me ka kire se ba ku fo me a efie nye de yempesi ka bi yemfa mo sei no so mfa mo waka e wa brabo mu mene wo piska yempesi ka emfa ma no amene se me diska bia wo me da wo mpukura adwuma ye no eso aba ne eton a sika na ebeba no o se chefa wo mu yenko na Nana me. Me shisho. Me. So mama shisho. Why? It was say, inti mama inti, any word to a fifty. I bet na hanu. Me be so. How I bet name. A dear sir, who be fear beda na say, what's na ha ma diachi. Sorry me unko for you. This one na some okay dear. And sabi ebi a me no nyina ne ma meti. Me wo be foforo kan. En some ma me di me ne nsem okeka no na me mpese me ba betete sa nsem no. Eni nti na ma ba betena ha no. Me yemu a me ba kra na wada. Ma ba be wura dem din na mada. Esi wani ehu a anya wotan. Me mpese metena ho na nsem twitwe bi ne nsem baako bi. Me buafu ni makoye de enye. Ti na ma betena ha bo me ho adwa no. Me sere ma mentena ha nwene me ho. Unim seni ya maame sitie. Unim maame seni ya wo sitie dada. Nti ma na nya de wanwa bi ama. No wo sei, unim se wo mra ne e de wo sei wo se aman. Enim dada. Nti wo so timi nya kokuduro sei asem mi bebe bia no, wo betimi agina no. Esipi se be ma. Anya se maame kekempe no odwane afirifi abetena ha no mo. Eno de na be ya ma wo. O sei hwe wo. Wudin ye mienu. Kokudufo be ma. Wodi asem kakra bi besi fie panu odwane abesa ha. Ayesa de ma betu din o. So me enko fie ne ma hwehwe wo. Ono kura hye. Kasa wo kasa ye nyina wo kasa wo nimi. Na ne ewu wo sen hwehwe. Anu aduane awi. So besi me enko die. Kisiwa me de ma bom adwi me pose. Metina hasa kopum so bia ma me beda ma beda. Me mpesa metina fie na sebe abotisem ne kasa twitwie basa me mpesa. Enum ti na ma betina se nya wo na wo ka kenya de amemeko. Yenko na anum se ni ama me wo sitie.
wakasa nyine dodo ntino no ni nyino aba afa so ti mi ma fa ni suban na me ne tifi ho so ne enko ne kodi di wate ono ko yes anu afare na ni ewu yenko ate ye wo kanti na me di wachi ni wakose menuaba esa nka menko esa ka ma menko ade anka wonko ene da ha ma ade ntie ni ntina mete what is on enko so le ni ewu ko na trimu ye wo Mama. Ajaye ko. Kuchua. Efura won anyo bo ni. Cheche. Nko ba me cheche ni mu. Mo fa mo ade mama. Cheche efura me bi. Amani ami wuni. Ampenji nko ami ti yin na. Mun ti na me ti. Mo mun ti. Oh. Achecho. Mo ucha mo mama. E ti we. Me ni we. Achecho mo wa fa. Wo bi achecho wo mfi yan. Mo fa won fi yan enti cheche ya me pete mo mienu mo ka bom na mo de mo agire mame na ya chimete na che ya agire yo mo fa wanya ni che tam eso won fi yan wo mo aya anu ama ya ko mo di yan ye una ma ni ye ha mame ya do to the bia sembu a wo ka me say ene won na adwene mami wo mu se obatem bia epeni pa manima na so to de bia yima bia wo ye no mami e bro so dodo mami aye bia me ofa sabi ubi bi won ho a edi so de hwe ma ana sabi papa wu ye no ye japade a ebusuanfo je ye no ebi akodi wo fa ho ana ebi nkodi ni ho ye wo fa no ena wo fa ni mama mani amani enti oni se ni wo fa asefo ena ode beti kire busua enti minim yie se ofa enkoto na hibia no de di se ode mama ni mini aba ode be maye Wachai mame mo gire chicho mame we ado mame ye ya bi fusa mo gire chicho anka dana mo dia na mo ko tani na mo che ya ba mo gire ni na ndi cha mo wa fa mo acha wan che da wo bi pa chi won fi ye mo mi ya ho chere ya ni ko mo fi ya nwe wan wa bi ani aye di adan ku be kunkum to chati tie akron kono mo to mami aden itu wujidi ye paase wo fa owo bi ene wo fi ye ene wo so ye ne nam bantere sa mami ene ya na wo kasa sa emre pamu no wo fa wo be hye ye why gire no mame eno na kisi wa ka mame ye ti fi he ana se ye ti kromo he wo fa ye he bibia ye kono se na ho odi mu a omo aye obo aye enam ni aduani a woke mame enam ni nkanti a ofade bra ma ya hwi wa no nkati mami be ebi ko etimi be gu na pray mame de mpese wo mu ni se mame wo ye oba penni mame wo bebi a wo mfie dui ebi so hwetie busua e wo se wo mpo ena mame ne mi ne kasiwa ye nye na utia ye me mama wo hwetie busua mame wo be ye na nanu amfa kwam na daachi bi woko na wo de tan beto ye ne wo ye wo fa mai ene wo fa ntemo a mame na wo ye na woko na wo de agya hwan mame de wo se wo mu ni se itire uye den itire nso toku se den ya emfifi body die wo fa na ho odi betumi a odi be maye no edi se yani so mame se ya anya sa na se bi ye ni ya brade enti that is me ni bi ya de ya sa men kansa odawo ma men kansa na nso mesisi ye ya nhwe yi a ni ni ko brade ti mesrew mame emfa tan emeto ye me fa ta bi ama meto mu ntam mame de wo ye de ye tan na de beto ye ni wo fa ntam ati sa de me ka ni bi a wontie wa jigiri mu atamu adwene mu ofa watamu adwene wa adwene ni na sai watamu adwene mo ko anua no de ma mu die ni na o de amoto agum eno wa kan fora no de ma mu die na mo adwene ni na ase ase ye mo chan kwai
Munchanko. Munchanko. You catch and chow, Munchanko. Yeah, Moya. It's a time I want to quampa. Oh, I'm probably an animal in the baby. An animal in the baby power, and you're not so. And I said, what? I take someone bring you free. Munio, and to Munia Mother could be a monkey. Munchayan company and pa. What shall you call? What shall you call? Munko. Oh, yeah. Timpumpanyi kura so aikasa bi se o ma ameti ase a na papa ti ase a wadwen ye o se wo busua eno wo ka kasa kire nyansafo a etie me ne ene dia meti ase asam tu wa meti magina maka bata na enim ni mayem kom meti mi apra we de ese musu o se da bi mi ni we mo mun so edu madenda mon prem fa mo wedie enye adwumaden na mo bani mfie so no anya mo ensasi yantam na twa yi hye yendo na yenua oduma nko beto nsu kye ne yegusu ama na fifi eze fifi na zadu abana so ba mfa so ewia mo na ye wodefo ye odua ye ana de adua abana ne dia no no wodefo wo remu ne on prem penna ni mo prepare obeye adwumaden di aboa na so wo de nka wo bambo esan se wo abrane atwa anwahia waja me abrane unu anu mema mi ense nyina so ye abrane ndi ko bi ntimi nka ho ntokompo na nka mpo se koma bedewo ni enwe se fufu nka nsamu na to teksa maso ma ye menene die unka aja fie bi ba so be kwa wade ne sei na wokɔboa be ma no ne kɔbɔbra na so ma nya da achepa ni nya ha ba ma dwuma me de me ofie me ni amema mo beye enne de be ye de aboa wo ne nso wokɔ awade anya ono mo ne bɛkɔ di prepare so be ye dwuma de ne me ye nse me mu e Dabi obeti ma di o machi ene o makɔ omo do na wodua ewura mo ne ya wa hyehyɛ ye wo ho ye okoko ho ayi no maduane no amo munya bi ni wo ho eno na efe be oso ayi abodom oye dwumade fa oboa okunu nanso ni su ne ban bi nti ebre okunu flat asefo asase so do ye ye nyina afiri ni nsa men kasa ma usu no ban bi nti wo so wo japade bi mfiri wo nsa entokɔ basabasa emmoa ma hwene mu mmo ma nipa ho nye wahi ne nye nipa yonko ni aboa nipa yonko ni nipa kopem se nanso wo nipa bia ho no so bɛfom biribi ye ba wegya wo gya ma ne ka ne no ye gya wo di ama na ka wɔkye Islam anadi eti ase mui numa ye nka gya wadwa nya kasapa obrempɔ di usa nanso unsa mo nhyɛ ne so na mo hunu sɛ mo amodi kan mo nante amodi kɔ no na ono odi akyire sua samoda obeda mo so do obeso ye me kan hye mo nyina nkura ne sɛ me bɔ mo chi dom na me dom pa asoso sɛ de mo dom me o mo nya ni hafo mo prenya adwumade ma mo da chi ma ni papa me de wantumi ye me ka gu bom so waka waka wada wo made na wo ya ma ho dem de dada na ene de hene me fa na makoko ko hu no a na kum no ma no ne da bia na be kuma no ma ebiri bi ba ntimi mfa no ma nko anya nkwa isa ha yo no wani gi ho a ene na hya ase ne hunu se de ekum otwen ne adoa e kina wo de enumode anko ni bi fidie mu papa we plan to was a wine